And I say Akro life and opaya na then asem bibi boni bia na de bremu biam we say Akro life the bibia bia ya dan so bibia bia no so no esuka alashofo ne adofo nyina so eni Akro life rep your car fun games na jumedi no an yeguso pempon so no na ya da yes wo say yamrante youth wo asafo mu ba be kanyame asem atreyen enye say club fan games nti na games ni nkwane ba be ye niama ye de hierade nsa say oma abapan so wo youth we kopon wo epempi no wo kopon watene kopon acha wo say kopon de wo yehia enye kopon de wo yehia enye youth ni so many years ni yentimi kan ho bom as youth you may be at say no I say dey ho hierade nsa yeri ntimi nko yeri ntimi ye se rade nkan wa yeri ntimi ye da enti samre ugusu hwen Akro life share page no share na onu ehu na ekoso Akro life rep your crowd fund games prayer and preaching ye di nyame asem rebremo nyame asem rebre youth ewe kropon youth mante benu bi wo mo a enche obeba we mante fefefe a wo kanyame asem we kropon krodiem a da bia obehu ahemachin ene enwumre be no na anko no na okita won machines na wo kanyame asem ha ye di djumadi bi say a ye di ni nyina account ye woni ama bebre rebremo wo fan games ye ba be yenu e ma me kasa ni ye tenten menu anu beba am sisi a wo di akonyame anim da bia wo bia ye record sorry dem don showing da bia banu ana se ba se hia wo no na rade wo ho rade mu gidi say ye be wi osumuyin na wadesrede o how ubi bia da wakoma so na nyame ayama so ye youth na nyame ayama na titiriw eye kopon youth ekokobman youth rade ye be wi asam na rade atoni nhira ene na adom agu ekopon ene ekopman youth so ne ekopman atumpon ne ekopon atumpon na akagana menu a me amedi djumedi won chiame wo frame nana safori fianko wo bitumi atwa no so nana safori no wo frame me ma me kasa ni entertain menu ameto me safori menu anu momra me jam nchem we mante fefefe oba komra se na efe asana menu won bedi je bedi djuma no asana e be hye djuma de na se no me ma wa dan won hu adi a kire kakra menu anu ofo se de ye frame nana yawo nana yawo pache yo ufi kroma nyina me de me nemo me ahwafo na etiefu hu be bia ufi kroma onipa kwa wo ye wo kroma. Okay, me free chroma ya na mete okoma yinifi nti me free chroma pa amedi ni aketo na wo fa ni amedi me wo fa ni amedi ne ene wo anti chance pache yeni aberima ba kon so a mini aberima fo se de mini mudin ba bodin che ahwe pache me so me de Augustine Blay me free chroma ya na me wo penyin atakojofi ehona meti odi makọ echi papa penina atakojofi nei ahwefo ne mrante na wori hu ti fabra fon kakra mo no hu bia ofi ba cho se wo Akro live na oti a meti baby a ti sibru wate no anti-force ti no ore ko bigger from one na wote wo kroma woko sorry pacho yo ya call lighthouse chapel when you na call lighthouse chapel I say enti median kasa free na ma nene sempa nyankopon na mo se wore breye no yenya mre na de joni etie woye se na me ka ofem na nasa for efianko she na enkwachi na onua bi hu ana fro onua bi wo phone so se ombra onwe Akro life sisia na yenua na mo ba be kanyame asamache before e be kono where di I no 27 years now all started kanyame asem how many years in okay me started FA ministry na makasa no 8 years ni 8 years wow now once where di I no 18 years we started kanyame asem how many years in be me fiase fe rade semikran margin kwan about 5 years ago wow erano nsemi me se kasho mo ye wo adekasi wo crap mem ye wo ne makasi wo crap mem da che mentumi mkaso won yese opanhini bi ba yenum asafo mpenfu bebre wo Ghana yembotari se nyame benam yenu very many so anyame afro ni wodun akodu sa abotai no unum bi otabel bebre akase bebre wo muamu nim se yenya bi wo crap no me impo enkachi ye nyame be fro won so no de waye wo adwuma menia me de kasafiri ni mamu
nti ahwe ahwefo Akro life ahwefo etie mo nyame kan yo amen mechiechie obi a ohwe Akro life ende botai ntia ye wo ha no enye bone nemum enye by mistake nso mejedi say eye Awurade na wahyehyɛ saa da we sene ebedi ne ho adanse enda no pay yemra ye wono esua pa nti nyame asɛm na ebeba no ebe yetietia na de mejedi nso no say asɛm no se eba na esuampo a tumi ewom no eso amen nti yen semre kra no ya bebɔ mpaye na ya de nyame asɛm atoa so amen ye mpaye Awurade Nyankopɔn yɛda wase Israel nyame a wo boss ro ne asase ye de aseda ene ayeye ene de mawo enda no pen so wa ma de pachi ye sere we Awurade se Awurade yi enda wasɛm a epie ema yɛmfa yɛn honam yɛadwen enkasa nyame honkonkon wankasa kasa fa yɛ mu yɛyɛ mmerɛ wo na woyɛ den nti Awurade yɛsrɛ wo ho ɔden sɛ bɛbɔ awura yɛ mu na etumi edi dwuma kɛse ɛwɔ yɛ mu yɛda wase yɛnim sɛ wayɛ awie ɛwɔ Jesus din mu amen hallelujah ɛna no pɛyi nyame adom yɛnya saa akonya kɛse wei ɛna no pɛyi asɛm a nyame de ato yakoma so sɛ yɛmfa mmerɛ mo asɛm no ɛkasa fa Yesu Kristo mogya no amen the blood of Jesus hallelujah oni adofo ma me papa sister brother baby a wohwe bia yɛka mogya ɛyɛ nipa mogya aboa mogya bia ɛwɔ tumi hallelujah mogya bia ɛwɔ tumi aboa mogya ɛwɔ tumi nipa mogya ɛwɔ tumi ɛno nti na sɛbe so obi kɔ eduro so a obosomni hɔ a no pese okoye eye sacrifice bia ni obisa no eye mogya twa mogya we twa aboa we mogya amen so the higher you go no the higher they request inti no so obi ko gisike duru a eno de mu aduru pa ni obebisa eye nipa mogya den nti na wobisa sa mogya no esa ne se obrunsampo anampo se odinsini ni mpo hu se tumi kese ewo mojem hallelujah amen tumi kese eden ewo mojanim there is power in blood ade ba ko a esan wo mojem eye nkwa hallelujah first one no tumi ewo mojem second one no eye den nkwa hallelujah yenia yedi ho adanse se nipa yeti asase so anase aboa mpo a onam ho no nia emma no etena se eye mogya yetwe mogya free emu aye ni nkwa aboa utwa ne ti na okum na mogya no efiri ne mu a oni nkwa bia biem hallelujah enu nti no nkwa ewo mogyem hallelujah nkwa soronko bi ewo mogyem asa efiri emu a ye ni nkwa bia hallelujah enu nti na obi mogya tumi twifiri ne ho na ye de na ko hospital na doctor e de mogya esine so na empo omotuaka for that blood hallelujah enu nti no nkwa ewo mogyem na nda anopei mogya soronko bi e na me ne wo beka ho asem eye Yesu Kristo mogya no hallelujah mogya tumi ene nkwa soronko kra wom hallelujah se nipa mogya mpona tumi ene nkwa ewo mu a how much more the blood of Jesus hallelujah how much more the blood of Jesus nipa mogya mpo ena yetumi gina so etumi invoke power matumi no eye ejuma how much more the blood of Jesus nipa mpo a yedi bone aboa mpo a ne ho ente ni mogya mpo yede ye bibia etumi ma tumi bi ededia ena Yesu Kristo mogya ne
Yesu Kristo mogya na efini nkikae bia enim. Yesu Kristo a wama ye bone da. Egya no eba. Ena ne mogya na tumi kesi bi ewo Yesu Kristo mogya nim. Yen kan nyame asem. Hebrews 12:24. Hebrews 12:24. Yen kan nyame asem. Hebrews 12:24. Yen kan nyame asem. Or say, and to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of the sprinkling, that speaketh better things than the blood of Abel. Hallelujah. Making kind beam. Or say, and to Jesus the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling, that speaketh better things than the blood of Abel. Hallelujah. Adiba kwa moja etumi Yesu say moja ekasa. Hallelujah. Moja ewo tumi a edekasa. Ucha abua moja no mode ye sacrifice bia ekasa ema tumi bi eye juma. Ucha nipa moja na mode ye sacrifice bia ekasa ema tumi bi eden eye juma. Hallelujah. Sanso na mepesa mekacha say Yesu Kristo moja no nso ekasa. Hallelujah. Inti mebu na Yesu so moja bi ekasa. 2021 ni moja bi ekasa. Moja no fia se kasa ye no enyende. Se wo be ma wo ho kwan a sa moja no ebe kasa ama wo. Hallelujah. Moja no ebe kasa ama wo. Amen. Moja no ebe den ebe kasa ama wo. Ewo se umma ho kwan na saa moja no enkasa ma wo. Mfie bi atwe mu mia me gina hoi na menum wi menum nsa me fensie enya de a me fere. Esa ne se nyo hwe me bi anime onim little na me ye fraud me free akra taifa ba ye fraud na me ye benye ska ye nye ska no sebe na boys o mosisi so o matoka no o start ye mpo ye. Amen. No o start fraud ni ye benye ska etuto moto sebe ye de ye nkwase ade ehun fata ye num wi ese ye ho ye num nsa ye ko club to club wiase ni je ahye ye ma nanso me ma me ho kwan ema nyame asem no ebetsena me mu no Yesu Kristo moja no eden ekasa ema me se Kristo moja no ekasa ema me ema weed smoker like me we addict etumi yimi free we numu eyimi free sanyoma ni enmu a ena me pese me ka cho say Yesu Kristo moja no ebetumi akasa ama wonso you ta utie me Yesu Kristo moja no ebetumi akasa ama wo ewiase eni hwe edema wo ewiase ebesel John 10:10 obesel obewiawo na wokumu. Hallelujah. Enu ntino niana eseme niana ema me kechi wa brabem niana emfa respect embreme emfa inkunimdie bi embreme eye wiase na Yesu Kristo moja no ekasa ma me no enne Yesu Kristo wa jime enne se me gina ha sebe ebo tire na me nim de friend tire. Hallelujah. Autofista ena na me nim ene sene ye beye ye ho basa na ye de call up and down ye ni briska ehwehweska baby ebe wura bia ska beba bia na ye wura. Hallelujah. Enti ende wo me se me gina ha na me kasa nyame adom eye moja bia ekasa ema me eye moja bia me ma ho kwan ma ekasa ema me eni to yuta utie me ekropon bebi a wo bia mamoja no kwan ma enkasa mamoja no kwan ma enkasa enije bia ni wiasim ende na ho se woni agya ochine bi ahrewo ebetumi aba wabrabom ye wo only one life. Don't joke with your life and for life and di agro and I say and for life and bochacha. Hallelujah. Ma ho kwan ma Kristo moja no enkasa ma ho kwan ma enkwa ewo Kristo moja nim no sankwa no enye den embowraw sankwa no ebowraw a ubenya dankwa se u asase so a ukọ heaven na wo dankwa enda no pay akonya kese a Yesu Kristo di amayen ode sa akonya we amayen dia ema ende ye kasa ewo Akro life
enana yɛbɛsɛ amansan ni ehu anasɛ wiase ni ehu sɛ mogya bi ɛkasa na eguso ɛkasa ma ho kwan ma ɛnkasa ma o Bible ma yɛte aseɛ ɛwɔ Romans 9:10 ɔma yɛte aseɛ sɛ nea ɔde n'akoma agyidi nea ɔde n'akoma agyidi na ɔde n'ano pɛ mu ka sɛ ampa Yesu Kristo ɔba bɛwu maa yɛn na ne nansa akyi no ɔsɔreeɛ obɛnya nkwa hallelujah saa de yi ɛna meyɛɛyɛ a menya nkwa Pentecostfoɔ ɛpirikyi ɔmo yɛ convention ɛwɔ abayɛ nim ɛna mekɔɔ hɔ makɔhyehye me niwam nia yɛ kɔkɔ mahyehyea ɛna mekɔtena hɔ the last day that's Friday na convention no esi pastor ne preachi yɛ na ɔfrɛ sɛ wopɛ sɛ wode wo ho mɛwurade a sɔre asɛm ne ka me na me sɔre na mekɔgyina anim hɔ meyi fɛre ni ato nkyɛn na mema me nsa so I have never regretted me no me ho da ɛsiane sɛ mema me ho kwan no Yesu Kristo mogya no agye me ɛfiri wii no mu agye me ɛfiri saa nnwɔma no a na ɛsɛ me ɛnnɛ menam a nnipa nso ebu me amen me a na wɔmfa me nyɛ hwee nnipa ebu me ɛnnɛ hallelujah yɛbusuafoɔ bi ne mu a ɔmo wɔ aburokyi na ɔmo fa yɛ nyɛ hwee ɔmo fa yɛ nyɛ hwee ɔmo mfrɛ mpo ɛsiane sɛ na yɛyɛ nti complaints na ɛkɔ no ɛno nti na ɔmo fa yɛ nyɛ hwee ɛnnɛ Yesu Kristo mogya no ɛbɛgye me no ɛnnɛ ɔmo tumi frɛ me ɛne me kasa hallelujah ɛnnɛ ɔmo tumi ɛyɛ dɛn ɛsɛnde me sika amen ɛsiane sɛ ɔmo hu sɛ mabɛyɛ abɔde foforɔ ɛno nti na Bible ka wɔ 2 Corinthians 5:17 ɔsɛ if anyone be in Christ he is a new creation all things has passed away behold all things have become new ɔsɛ obi ba Yesu Kristo mu a ɔyɛ abɔde foforɔ na nyɔma dada no bɛtwam akɔ na hyɛ nyɔma foforɔ ɛna ɛbɛba n'akɔ mu ɛno nti nyɔma dada no atwam akɔ ɛwɔ wo a wafa Kristo mu na nyɔma foforɔ ɛna aba hallelujah ɛno nti ɛndɛ wobɛma ho kwan ɛma Yesu Kristo mogya no ɛtumi ayɛ adwuma ɛwɔ w'abrabɔ mu a nyɔma dada a oyɛ bɔne dada a wodi Yesu Kristo ɔde wo bɔne ɛbɛkyɛw ɔde wo bɔne nyinaa ɛbɛkyɛw na ɔbɛyɛ w'abɔde foforɔ ɔbɛyɛ w'abɔde foforɔ ɔbɛyɛ w'abɔde foforɔ ɛno nti no ɛndɛ asɛm a yɛde nam ɛma youth no ɛna ɔbɔnsam ani ɛda yɛ so ɛsiane sɛ wɔn ho yɛ future wɔn sɛ yɛwɔ bright future hallelujah wɔn ho sɛ future na ekita yɛ no ɛyɛ fɛ sɛbe yɛn maame no mu ne yɛn papa no mu de 80-85 no ɔmo nso ɔmo ho hia but ɔbronsam eyi n'ani efiri ɔmo so kakra ɛna wɔ focus wɔ yɛn youth no so hwɛ de youth no ɛsɛe ebi mo yɛ drugs ebi mo sɛe hallelujah wɔn a na me ne ɔmo ɛhyehyɛ those times me ne ɔmo nom wi me ne ɔmo yɛ saa nneɛma no nyinaa no ɛndɛ ebi mo akɔ ɔmo anim efiri wi nim ɛyɛ drugs uhu ɔmo a ɔmo sɛe hwee ni wa ebetumi agye ɔmo yɛde ɔmo bɛkɔ rehab still ɛnwɛki ɔbɛba saa bɛnum biem ɛyɛ ade baako pɛ na ebetumi agye o ɛyɛ Kristo ɔno na ɔbɛtumi agye o ade baako pɛ ɛna ebetumi agye o Yesu Kristo mogya no ɛno ɛna ebetumi agye o ama wo nkwa na eyi wo efiri sum mu ɛde waba han mu na wasiesie wo na wayɛ wo foforɔ ɛyɛ Kristo ne mogya no hallelujah Kristo ne mogya no ɛno nti ɛnɛ yɛ asɛm ɛnwa asɛm na yɛde ba no ɛnwa koraa ɛyɛ very simple bra ho ase fa ho mewurade sie Awurade asɛm gyina asɛm di ma ho kwan ma Kristo ne mogya no ɛnkasa na sɛ ɛkasa a ɛde fa hodie ne nam ɛkasa a ɛde nkwa ne nam ɛkasa a ɛde tumi ne nam ɛkasa a nnyɔma pa pii na de nam ɛne ti ma ho kwan ma Yesu Kristo mogya no ɛnkasa wɔ w'abrabɔ mu na Yesu Kristo ɔbɛhyira wo yɛda mo ni ase sɛ motie Nyame asɛm ne yɛ nanso tumi a wɔ asɛm no mu no ɛso ɛnɛ ɛyɛ Sunday yɛfiri ha yɛkɔ asɔre wo a wonkɔ asɔre paasɔre bi kɔ wo a wogyae asɔre ɛsiane sɛ onipa dasani bi hyɛ wɔ bufuo wowɔ kɔa mu ɛna obi hyɛ wɔ bufuo nti wogya asɔre no anaa mpo sɛ pastor bi ayɛ biribi a ɔmpɛ nti wogya asɔre no meka kyerɛw sɛ asɔre no a wokɔ no wonkɔ ma pastor no Bible said looking unto Jesus the author and the finisher of our faith so we look up unto Jesus not man yɛnhwɛ nipa Awurade na yɛhwɛ no ɛno nti no wonkɔ asɔre akɔ
bibi nti na nkɔ asɔre bi ma kɔ asɔre bebree wɔ hɔ kɔ na kɔ som Awurade kɔ na kɔ som Awurade hwɛ Awurade ɛnhwɛ nipa som Awurade ɛnsom nipa nyame ɔnhyira wo ɔnyɛ wo kɛse ɛwɔ Jesus Christ din mu amen hallelujah amen. Amen. Let the radiation no pay ne na asem odi abrain. Baby bia wo bia e bia no pay nyame asem a wate no. Wo pese ofa Yesu Kristo se owura no agye nkwa. Wo ho sa akwanya na no pay. Bible say twa so onipa wu no wu achi no atemu da ho manipa. Ti anopa baby a wo bia wo pese ofa Yesu Kristo se owura no kra na wagye nkwa seriously na fi na ko woni nbetu ana mo nkwa na nyina ubetumi aka ansem we edi mechi baby a bia ka se Awurade Yesu ena no pay mate wasem se wo be wi na ne nansa so no wo sorry sani ebe yo de boniani ti se me menyankwa Awurade anɔpɛ meba asennua nase fa omoja no fa ohoro me ho na kyerɛ me din ɛwɔ wo nkwa homani Yesu Kristo kyerɛ me din ɛwɔ wo nkwa homani na dama bi sɛ me wu a ma nyɔ yeraba meda wase so watro me din ɛwɔ nkwa homani afei pɛmu ka sɛ bɔnsam efi nereko menu nitwa ka bi abiem men som biem men di wachi biem mesum Awurade men kwa na nyinaa Yesu Kristo din munti amen nyame hyira no nka ho no omboa na tumi som no wo kwa na nyinaa na dama bi wu a wanya yeraba wo Yesu din munti amen ye mompai Awurade ada wase so atro yendi wo nkwa homanim Awurade bompai se Awurade abra ya gye wasem atum ni afa se ye nkra ne agye nkwa ahohom biara ti yen so a wo hye yen so no o me ye papa ye pese ye yentumi nye na bone nkwa ne ye Yesu Kristo din mu ne bompai hye sa tumi ne se won sorry fi yen so bre won ase bre yare domase bre oha ne amani ase Awurade ye stress wo bebo ye wo ban no ahye yen so won kwan na nyina amen eda wase se wutumi tie yen nyame hyira no nya okese no omma wo anwoden a wo de be som no na wo nsan wachi nko wi ase bi Yesu Kristo din munti amen afei baby a wo bia pese me no bompai ba emma Ghana man ene Akro youth Ezekiel 37 the verse 3 to 4 what say can these bones son of man can these bones live and Bible says except you know it baby a wo bia yare bompai ama krodua se Awurade obi biara wakase enti Akropon man betumi akoso Akropon man betumi atumpon yare bompai akaje se Bible ka say prophesy unto these bones and it shall live now or prophesy no womme ene nkwa ebowura no mpanim Yesu dimu ne bompai baby a obi a pese obue wa no ne bompai se Awurade bibi biara enkoso bibi biara aya kwansidi ama Akropon youth na wontumi nkoso na won abrabo na ya abrabo basa aya abrabo ewi nom adwaman mo mpanyiya ene abrabo boni bia ye bompai sa tumi no ye brenase I want you to speak
upon and prophesy upon the land, prophesy upon Ghana, prophesy upon your life, prophesy upon your children. Ezekiel prophesied, and the bones which were scattered apart became life. The bones which were scattered apart, life ascended into it. I want you to speak and declare life. Whatever that has become barren, whatever that there is no life in, I want you to speak, and I believe that as you speak, life will ascend into every situation that there is no life. Father, in the name of Jesus, we pray. We command life now. Whatever situation that has become barren, we speak life in the name of Jesus. Buewano na bompai nakasa mankwa embra abrabo biara nkwanim we Yesu Kristo dim buewano na bompai Yesu Kristo dim ni bompai radie ya kasa gu oman so se nia nye yie menye yie nentumi fifi radi mentumi fifi nientumi nkoso menkoso nientumpon ye dimpuntu bi ebowura sa de kudinim we Yesu Kristo dim ye bompai microphone man ye bompai microphone you say eradie abrabo pasabia sani Ezekiel kasai na nkwa bowura mu no ye kasa gu abrabo pasabia so say ensachira na nya fefefe ensachira na nkenya mra ensachira na mpuntumra ensachira na nkosomra we Yesu Kristo dim shata yandala baba makata yandere baba indelebo sikata yandere ba masatondori andaba. Speak, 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 declare and it shall come to pass. Speak a word and it shall come to pass. Bible said, and God said, let there be light, and there was light. This morning I want you to declare life in your life. I want you to declare light, and there will be light. Because God said, whatever we shall declare, it shall come to pass. Lift up your voice and declare something. Declare good things and not bad things. Declare positive and not negative things. In the name of Jesus, declare upon your children. Declare upon your marriage. Declare upon your family. Declare upon the youth, especially of Akro. In the name of Jesus, we pray. God, whatever that has been stagnant, we speak life to flow in that thing. In the name of Jesus, Mashatayandele Baba, Ikatandoria Satandala Baba, Indelebo Shelebelebelebe, Makatandelebo Sitayandelebo. Father, we thank you for life. Now I want you to thank God for life. I want you to thank God for restoration and a change. You begin to see a change. You are going to see a change in Akro. I tell you, this prayer is not in vain. You are going to see a great change in Akro. Whatever people could not do, the youth of Akro are going to do it. In the name of Jesus, declare it, and it shall come to pass. In the mighty name of Jesus, Father, we pray. Eradia prabobi enkoso, yeshese enkoso, aprabobi entumi ntumpon, yeshese entumi ntumpon, yare dombi achichiri kuroi, oha bi achichiri kuroi, Yesu Kristo dim ni abompai, yakasa gusu se, ensang, nafa wudimbra, afe fa umpai boni brewi, pesa ude radiase, sweatie empaibo. Right now, I want you to begin to thank God for listening and paying ears to our prayer. Father, in the name of Jesus, we lift up your name. We praise your name. We adore you. Thank you that our prayers are answered. We believe that unto you that is able to do exceedingly and much more we can ever think or imagine. We thank you, God, for new life. We thank you, God, for a great change. We thank you, God, for this salvation. Now, wherever you are, let us pray and conclude our prayer. Baby, I will be I am on pie. Father, in the name of Jesus, we thank you this morning for this privilege to stand on this platform. Father, we don't deserve it, but you have granted it unto us. Father, we pray that from this day, may we continue to be a blessing as your word has come. May it not fall on a bad ground, but may it fall on a good ground. We pray that this prayer
will bring a great impact on this land. We pray that whatever is your purpose and your plans for this land will come to pass in the mighty name of Jesus. We thank you for whatever and how far you have brought us now. In Jesus' name, amen. Fe baby bia wo bia ye da wasen so say o kan ye ho na wo tune into Akro life na wo share nyame nhyira na omma ne wo pe emra mu ma na fi na ko wa brabo enye se ne ti da bia da afa ye da sen so ma won a wo organize program we won a wo de sa dwumadi won a wo try won a wo ye nyina yɛka sɛ nyame nhyira mo na ɔma mo ahoɔden a mode bɛkɔ so ayɛ nea nyame asoma mo sɛ momfa nyɛ ɛmboa n'adwuma no nyame nhyira obi biara a ɔhwɛ yɛn nyame nhyira obi biara a ogu so ɛrehwɛ nso nyame nhyira mo ɛna yɛ Sunday sɛneɛ ɔsɔfo panyin kan no sɔre na guare na kɔ asɔre na kɔtie nyame asɛm a nkwa wɔ mu a ɛde ahoɔden ɛne anuonyam hyɛ ɛba nyame nhyira wo na ɔnka ho Yesu Kristo din mu ti amen. Anuanom ne adɔfo megye di sɛ wate asɛm no afi anuanom hɔ megye di sɛ asɛm no wobɛfa so na wode ayɛ biribi pa wɔ w'abrabɔ mu megye di sɛ woanyɛ asɛm no tiefo kɛkɛ megye di sɛ fie no kɔi wankasa wonim na woyɛ a ɛsi wo kwan wɔ Kristo mu wobɛgyae na woatwe abɛn Awurade okura bɛma bɛfa ne ntama pɛ afiri a na ɛyɛ Kristo na dada nkwa a wode kan no wɔgyee Kristo to mu a saa mmerɛ no koraa mpo na abosonsɛm anaasɛ nnipakum a wɔde yɛ aman ne amammerɛ wɔ hɔ sen ne yi so yɛne na mu gyee Kristo to mu ɛyɛ basere asɔre to mu saa mmerɛ no nti ɛma wɔn sesa da a wɔahyia ɛyɛ kwasida bɛ awukugura ɛbɛyɛ awukudae na ne a yɛ mmerante a yɛn abɛto yɛne na mofa saa ɔhaw wɔ ne amani nyinaa mu ne yɛn abɛto no ade nti na ɛpɛ sɛ yɛyɛ obu ɛne nidi ɛne nkɔso ɛne ɛkɔso ɛkɔpɔ no nyinaa yɛ Kristo sɛ ne yɛne na mafa Kristo sɛ wɔn wura ne wɔn agye nkwa tie mpanyinfo bebree aba ɛyɛ okuapema mu a wɔ asafo mu a na ɛyɛ fɛ ne ɔpanyin bɛn yɛ ebu ne din sɛ ɔyɛ asafo panyin bi anaasɛ ɔde ɔsom bi kɔ akyi wɔ okuapema mu mmiri nini mo yɛn mbɔ mpae ma okuapema yɛbɔ mpae ma okuapema a na yɛsrɛ Awurade sɛ ɔma na anuonyam ne n'adom bɛdi okuapema so yɛrentumi yɛni ani afa yɛn biribiara mu afa yɛn mpuntum sɛ afa yɛn kankom afa yɛn biribiara hyɛ Awurade nsa anuanom sɛ obi bɛnya biribi na ɔbɛma wo sɛ obi bɛyɛ okuapini anaa ɔyɛ okroponi na ɔnya biribi na ɔde bɛbɛ fie a ɛnyɛ kasa ɛyɛ mpaebɔ a yɛn nua no bɔɔe no yɛn nyinaa bɛdu so fie no kɔ na yɛde okuapema ɛne ɛkɔpɔn ahyɛ Awurade nsa na yɛde gye di sɛ yɛde to Awurade anim sɛ youth anaasɛ sɛ Kristofoɔ a Awurade bɛtie yɛn mpaebɔ biribi a yɛpɛ sɛ yɛbia bɛyɛ yɛde dwumadi rebɛwie yi na ansa yɛde dwumadi mɛfrɛ me nuabarima na team na ɛda dwumadi history development our community through our youth nkankɔn mpuntu mfi yɛn youth no mu mbra 2021 kɔ nhyira ne adom mfi yɛn youth no mu mbra 2021 mu kɔ sɛ nyɛ aka akyi yɛyɛ aboa sunsom Awurade mɛfa yɛn n'onum na ɔmfa ɛkɔpɔn youth ɛne ɔkɔman youth mfi ase nyɛ biribi pa mpɛn pii yɛka yɛn mpɛnfo mmoa yɛn nso yɛn mu sɛ yɛn ho sɛ asɛ youth dɛn ne yɛn ankasa yɛtumi yɛboa yɛn ho asɛ ne yɛde biribi akɔto ɔpanyin bi anim dɛn ne yɛyɛ world organized ne nyinaa yɛn ada kɔsi yɛn ada wɔ Kristo mu mɛnua barima bɛ ɔbɔ saa mpa yɛ atwa to yɛ ama yɛn ɔde team na ɛda ɛyɛ Akro life rep your club fan games ɛno so no ba bɛhyɛ Awurade nsa
sɛ Awurade ma ne nyansa ne n'adom ne ne nhyira a ɔde ma yɛn yɛde kyekyere dwumadi ɛma nyɛ adwuma ɛnso abapa sɛ mfi Akro life krampo a okroponi baabi a na so okroponi baabi a obetumi ayɛ fie ne kɔ yɛbɛte wosi hospital a youth na bi na esi wɔre yɛ clinic bi wɔ youth na erisi wɔrisi bibi wɔ youth na erisi ɛmrasa wɔsɛ ne obi yɛ minister of sɛ ne efie kropɔn efie kwapmen yɛmɛ so abapa ɛnso abapa team na ɛda so 2021 Awurade nka yɛn ho na so abapa timi ni abɛrɛma baabi di anim kɔ Awurade anim na efe team na ɛda but afi Akro life rep your club fund games developing our community through our youth do our nine youth by youth be a youth 1,000 years to come we have youth sɛ Awurade ama nti yɛ bɔ mpae sɛ Awurade sɛ ɔma ne mpuntu ɛne nka nkɔmbra okuapaman ekropɔn youth so ni abɛrɛma fɛn kɔ Nyankopɔn anim. Hallelujah. Yɛde Awurade ase akonya kɛse a wasan de ama me biem na menhyira wo. Ɛnna nɔpɛ yi yɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ Jesus din mu. Bible ma yɛte aseɛ sɛ ɔse declare a word and it shall be established. Amen. And the words are powerful, positive or negative. In some ebefiri w'enum aba no ayɛ anatumi kɛse ɛwɔ mu. Ɛno nti no yɛbɔ mpaeɛ ɛma team yi a ɛda program yi so developing our community through our youth. We decree and we declare in the name of the Most High God, Jesus Christ, the Son of the living God. We pray in the name of Jesus and we decree and declare that, oh God, may your power limit every other demonic power that has been superimposed upon this community to destroy the youth, O Lord, and bring the youth down. We pray in the name of Jesus that, Lord, let your power be released. Deliver us from evil. Deliver the youth from evil. We pray in the name of Jesus. We break every chain, of God, that is holding the youth back. We pray and we destroy all those chains in the name of Jesus. Father, we declare that the youth shall win. We declare in the name of Jesus that the youth, of God, will know you, O Lord. We decree and declare that we are the next generation, O Lord, that will raise the flag of Akropɔn higher to glorify your name. Father, now we pray and we command light. As you commanded light in Genesis, you said, let there be light, and there was light. Father, any darkness, O God, covering Akropɔn, we pray and we also decree and declare light in the name of Yeshua. Let there be light in Akropɔn in the name of Jesus. Father, we pray that darkness, O God, will lose its power now. We limit the powers of darkness in the name of Jesus. As you said in your word, O Lord, that when light comes, darkness comprehended not. We pray that may light come, O God, and darkness comprehend not. Darkness, you have no power in Akropɔn. Darkness, you have no power, O God. We pray in the name of Jesus that, Lord, lift up your hand and let the enemies be scattered, O Lord, in Akropɔn. We pray in the name of Jesus. Bless the youth, O Lord. Give us wisdom, knowledge, understanding to live. We pray in the name of Jesus. And we say, may your name be glorified forever and ever in the mighty name of Jesus Christ. Amen. We are blessed. Wow, Edenya me ase pa, me say me je di say baby a wo hwe bia sami wa ye insura o ye ko first service a o di assure dem ene wo be ko second service a wo go hwe hwe asa na wa ko me je di say wo be share page yi na ye nua no mo nsem a wo rebrain ene akwachi iye papa me ka say
Opposuma yeri remu nyame adom ocha yeri remu eriko yeni amo beba mu biem obeba mu biem se nyame adom obeba biem no ne abedin komo ekadwumadi a Akro Life akofa ba rep your club fan games bia wo ye no afa nyame antachi no yin ye we botai ni say youth e kopon bi bia wo youth e kopon bia no 2021 Akro Life ana say obia we kopon anaso kopmen no rade be kan ho na ide apue bibia asie ache sene ni ambom pae no awurade be kan ho na ide adedi 2021 ya kase awurade wo ho awurade atie sufre na nyame adom na adom bidum ya na December you bibi kasemam December nyame ya sa nyame nyina ma diede aseda ne ayi kase ye nyina be hie ma se youth ya de awurade ase me amedi jumedi won chia me ofem na nasa for ifi akọ betuma twa so betuma ofem na nasa for jumedi Akro Life de Akro Life de down Facebook Akro Life de down YouTube Akro Life GH na Instagram Akro Life yeni amu a wode jumedi so rebrand enche wo be pass sorry DJ this wo pass ane yeso ye betia so Christ praise ye net ade jumedi ade abremo ye do obi bia se ohwe yen cameraman Sergio eda se papa na obuaye na camera jumedi course fefefe utie background nyoma efe ti a eyone a na operating na obojo meto nyoma fefefe na mi show bibia na mi show kwapama do bibia ase na mi kon bibia okay shalom